nkrofo tie audio so do so but me bo kakra e wo say metumi eka bibi kakra e na nipa na kasa e bo ne audio a me pese memia machine so na maka bibi a pese wo nkasa wutie nsem no wie Nigel Gaisie asoro ho no enye sa ne ma ya tuntu bi na kwaku bofo beton ye eno sister yi kan apple sen no wa ton apple dia ma say je apple no wa ji usika ye ka kromfo tatra moa ba akopa Salifu Amoako ne kro no nye kro no ketwa Salifu Amoako na ye ka Salifu Amoako opoku nsia Owusu Bempah omo na de prophetic enkomhye mi hunu say Ewrade bie mani omo na de bae de di kan pa no Salifu Amoako Owusu Bempah ne di kan de saade ne bae ewo Kumase ne yefra sorry bi Church of God na wo patase enti no mu ye programs Owusu Bempah was started Assemblies of God kra ewo Santase no ye singer Owusu Bempah otonyom pa no otonyom enti yunto na mu no be ne ho se wanya ni suade hunu from there obeye ne ho wodifo enti ono na hyase ye mi hunu se Ewrade abie mani na mi gina nsuom na maforo botan oye sa ne ma na na Salifu Amoako so be so mu na ne omode be gu nkran na azan dwuma di omo so omo meye na adai eno opoku nsia papa na wo woro so okasa otumu woro so a obekọ hani junction ho aba na oda so woro so no kan wan wa di wie ono a wo woro so na stamina a wo san so eye criminal obuwa ne ya obuwa a wira ho keke o woro so asan ji usika aguso a wira ho se opoku nsia ono so ewo koforidua ena odene de be kan ho ena nkrofo we hyase so mu budipa afaso o man Ghana edi sister so ko na Gaisie asori ko hu se Salifu Amoako abo ha wo ton apo a enye ntro enokre na hwe apo na o mu ton no ye ton ba ko odwom sei enso no de jiwa boden awie de adidi akopemma meso de me kasa bibiri na na obetensem bi wa hanne obetensem yenkoso ntie audios no Wenyankopon otesoro he share program no mame share program no me chiao wetie phone na me den de gina na me we experience pa e wo sa asofo nsensem ya ekoso we say me obi ana nsenkyereni nti na me chimpa ya na mpese me hu ne ekoso eto de bi a situation so ka ho na ama yakopie baabi en wo se yeko if say situation bi wo he ba wonim se nyame fie de se wankọ a baabi enu obetimi akọ na omo so afa ho e de boye kro no e chance amroba ekitetu edigina oso so fu bi owo pick farm ya na asem e ba some time ago ya mpaye dwai be ba jo moti edina oboye no ampaye dwa Frank Naro Bishop Nana Kesapo one e friend ampaye dwa no se Ghana fo nyina be kai a sa akwa no na me hye me expose ase obegina ho beto threat Manasseh bi hye wa mebo Manasseh bi se kan be wo Manasseh me prepiraw Manasseh me yiwe firi wiase sa Bishop Nana Kesapo de anensia tutu a ontimi enwi dompe no ono ene obegina ho beto threat na kese maame se mbe kai a yura Kennedy Japan ebe man warning mrebi e won net 2 TV so e ma ni be esu bi e wo Ghana ha obi a no se na ni e den na onyam ye obewo wo mesika pram ye kume no obeti ni shuo bi na me se na asem e na beba we e ka kire ye na e din na obo ye na me kire mo ahunu ni pakura wo ka na asem mo ma ye nkoso ntie audio na sister Nika o se ye frɛ no Jenna yes audio no sa na obo ni din ye ntie say ya na me kopie ne ho oye miracles ama me hu ye ma me gi ni di enti me wo fa be yare ye serious na yare ni mu no na aye me yase me wo fa no oda ho if say ono ana no suso ye mu nkakran enti me ko hu no na me kire ne se me wo fa yare o na me frɛ busuafo na me ni wo aka na mama wa be fie be bompaye ti me de ne ko me wo fa ifie ko hu fie hu se fie ho fepe
no twa bill ma yen say 3100 ye de to ha akwankyere bi obeye no mo fa ne be sorry ampa ye de gidie fa n'anima na ye di ATM ko yi sika ne de bre ne ye ma ne 3000 ya fa 100 na aka ho na ye di sika ne ma no eno kra na ne buefu se ye delay no na ade ya nkofo wo n'echi na ade na ye sre na ekoyi sika ibre no so for etu ne na fifi okọ e sa afi na obeba ye nim oji sika ne 30th December 2020 ye berura 2021 mu aye January 1st January na me uncle ni wuye na owuye no I thought say papa yi rebe kokra ma me say sike ya ye de ma no kwa wanye ho hwe me friend na okache me say na eye den ya obenye wu hwe no ono obetimi ayafa ho nanso sika na de akwanche no waye nti sika na hye in fact me rehu yie ebusuafo ni di matem kama eye ne mentimi ankobi atem die basa if say no mo nim say me na ye baako eji sika na di so na ntesa in fact ono a nipa koyan so me yi me phone asori de mo hu me phone no say me phone ye ne fe said de no hugu meni so me de menim ba meni so tete me ne me yi me chip e de phone na ma no me be fie be fa me yam dada bi e na me yusu yi so tie me onim ne meka na me badwe ho a me si okay e bia na me wo fa no ni wu ano no ntenye hwe na me chi asori pa if say enyoma na ekoso wo mabrabo na me fi say asori de ma na ye den a me problem ebe solve say ya na ye nam ho a na ekopie bofo so ho mayenko ba kwa ono so obe me name onya marriage issue onene kunu nya problem kakra na ye se ebe ko bofo ho na yakosire mpaibo wo ne nchen if say sa issue na ekoso na madam fo no da won me di kan ko ho but me ko me sika asem no me dru 600 Ghana cedis sekita me ni na san wa so de mo se woton nya mapa emu apple emu mu yesu moja emu money spray emu te se nyama bebre na money spray no me tobi e de ba me shop e be spray me shop sa month ne mo no e na akom kra de me mo te se customer ba ko once na kra ntwe me nra me shop hono me display ho no ne akwanche o kire se ye kwa ye fa nkoye no because o kire asori muni na enene me mahwe ase sa shop na me kan wasem sisi ekra egu ama masanko bi efufu egu kese nyame adum bi ene ye de nam ho kese nkrofo yi boye po ye maame no mo wo market wo mo ton ade a na kese o ma dane yi bi wo mo nsem vessels bi wo mo nsem wo koton ade wie ya no de bresofo so wa gine de brainwash no kese enye easy me ndada madam fi asem a me ken say yes ye be ko bofo yin so ekowie madam fi be frame me so boa me so me boa if say no kan no sa na meka ekowie se bofo ne dai if say wo to pa to do wo bi na no hu so ofe kama pa ge ne die enti no me bisa ne say madam ne wa ye how do you feel o si we no ho na mo nso no esanso emesre esanso ye ne de am say minia asema ai daddy e be ne de se endi kura be kan ye endi audio no kan se kwakubofo na ote no se omunam kwan mu kokuma ase anomu firi kuma ase bankran na enyu so kano anase ne yem kano na opese okọ ejanan anase okodwunso a bo se oyi ni bema na atwifom tije se omutwa ahaban e de tofom na ne bema no akosi ahahan no so nti ababa no ka se ne da ebe ne de so ampa se wi ni a wachew de ono kokubofo wi no se ndi be kai se wi no sagu nanum sa na wahwe to bi ono wase wi egu nanum a wawe a wanya oba no so nya ono ne tua ho kaware no obi yire eni obetum de pa enti ne wadamfo ne ka sister gina ne no krepa no woka no
no crepa uwi a me kan se me wa yentu aso ne yentie ene nya soma me pa expose no me see from today afi na anu be yeden na mama yentu aso ehu ose me de nka me pens me ne de owo ho ana papa ya san frɛ no minim kwan o mo fa so hia so wo kopa no asan be bɔ mama ne me call you na ne ya me ya ne se ne cars akese wo display ni na 1000 Ghana na no de ma girl ama ge ya ware be ku ye se bofo ne na dama na adwen kwa fini kunu so eno so nkoda nchen ba ko bi owo Kingsby runabout oye radio program odi mreku enye me pacho mreku ne ye wo papa wo ho ye wa mreku fo papa wo ho pa but mreku ya meken die Kingsby runabout no wo ye kopie ho no mo nso efiewura se me fa ne nko na onkoje mpaebo na ne mansense bi no mo pese odi koto sofo ne nim na sofo ne bompa ma ne ma no ne nkola no ye koye amese sofo me nso pese me ehu na de ha me ne me ka kire sofo ehu me a ode no hu ofo ena seyo ebe suso me mo medi ebufuo kasa ye tia no sofo ebu efu se me man pene amane ne man na wo ne office so je say one after the other wo koba na obi nsoko man pene amane ne man na wo ne office so nti sofo de ebufuo pa mo office so na me nso me makoma back to the sense me yes me nya meka but me hwe nanim a onya me obaye me bone pa nti me pia bontimenti me anka ade hye me mu ha me nso ehunti ebise bebre na de occult na ye adwuma wanhwe ya wakokun ato atwene ehunti mentimi aka asofo ne de bebre kyese omo ne ye no ebro adwene nti ase so ebise bible ankasa bible anka ne omo ye ne de menyini se efri nyankopon efise nyame bia ni bebi obeka kyose woni member enda ansana ne wo se nipa ne hia ode ba na so nipa ne problem ode ba na obe solve ama debi enti no chese ade ne de bebre asofo ne de experience ne de me wo bi pa na me enu nti me de bufuo tifie me nkwa asori biom me se me convert into Islam because me ekeka ko edie omo de so bi mbeche me ntu won se me hye won koma na me ka se ya kire me kona me kokoto bom pa ye wi ya me ko me fi obi mbisa me collection obi mbisa me so seed obi mbisa me be ma 1000 na me nya akwankyere be ma 3000 na me nya we ma enti no Manasseh in fact ade ne de ne ekeka ko ne de ya brain wash ye mu bebre ye ya ye ni so atete ye ne de ye wo ho na ebe mu so wo ho amakem so mbe pie de agyanyame odi hwese obi ti se ampaye edwai obi yare ose me wa kwankyere enti fabra sister yasma wo kan yo no wa ge 3100 no kro so mo amfa ama no ene wo ge 3000 cedis akwankyere a wamfa anko o gi sika ni wi wadi enipa kro na tumi ayere yewu eno bi na me be kan ya okatechi afiri fa ni nua na ye fra na huntahunu wo sore ya obeto tretin bebirede ma me no obi yarefo a wo yare abba wanim won kasa ato wonim se wonni tumi wonni power wonni hwe wo chinchim ni panensa girisi kasa me wa kwankyere ade we yese me nye bida maye bida ya won krofo bu ha bugu platform isu etiemi a edipa ba kum yenu bi wono ma you people can confirm say bi kura makwa asori bi akohia meda ebi kura mo betom asori bi a me ye direction wo hoda but maybe a social media etie bi a untimi kan ho asem but ade ye no kore oni tumi woni hwe no wachi won sa jiwsika man bi papa no wawu kura ya memfa ne kransie owo no mote tema na no mufri tema ba asore ewo sotuo kwabena buruku asore papa yare eburuku sore a wakọ hunu powder ene niema se papa ne nom ne ho beto no papa yare tu se yade o yade na hospital yade ye no so dia hye ne tirimu se ni fiefo ne pesi ku no
na ne yire ne mma nyina etu abeda asɔre dan ho ɛda hɔ ehwɛ yarefoɔ sɛ ne ho bɛtɔ no na asɔre dan bɛn ne mu yɛ hospital asɔre dan bɛn ne yɛ hospital aburokyira obi yade a wokɔ hospital me yɛhwɛ no oburoni na woni time so go gina asɔre dan mu sɛ ɛhɔ na ne yade ɔsɔ de kɔ hospital no na ɔde akɔtena mpaebɔ asɛ wɔsɔfoɔ ɛma na kwankyerɛ na ne yade na nkɔ dabi da ente sa okrom ha but ɔman na yɛtimu no ɛnam sɛ yɛde abayisɛm na ewura yɛtirim ne azane na ada asɛmti no sɛ ya na ɔbɛka akyerɛ wo ɔgye 3000 wiye ne papa no wu ye no ti asɛm ɔno ampa yɛ adwa no ɛka sɛ ane na menim sɛ ɔbɛwu dada na wonim sɛ ɔbɛwu a ɛyɛ dɛn na wosan timu ɛkyinkyim abusua bi nsa ɛgye wɔ mo 30 million 3000 cedis adɛn etu ka se san krofo we nyina ni sutie no enye no bi na abom asesa amode na mo ana mu bere ena ono ampaye dwana nkasa no obre ampaye dwana nkasa no onam ho no ene bra no wo bre ensam do so na maye nkoso ntie bi na ye wi a mebon sem bi tofa e de akire mo ye nduru ba bi a share program no na invite nkrofo na tie de ekoso expose no so far abebo ayen na ebu aye no wo personal experience and say eno na nuanom e de ye audios ebe wo so betumu asende wo de se de medi kan e kan ye no aba plus 491 783 125385 be the number no ebe to na ma pini e de ama obibia ye nkoso na ye ntie dia e wo ho ye ntie asofo edidi penya doso Mama Ghana for says sifom ankasa. Changer. Me pese me chire ma dwen chire kakra ewo saa o topic here wo ye bi mu. Oh okay. Me say expose na wo ye no. Ebi mu si wo de kom na kotena ho. Na enye no kure eye bosirimu ka na wo de asem tutu asofofo no so. Ba me de gidi se enye bosirimu ka na wo kotena ho no mo kan esan se oye ne niema tonton ne Yesu moja ne nasefue na me pese me busa se Yesu na owu ye no ni moja ne bi ne da so wo Israel ho no mo kokofa de be ye Yesu moja se o ma start eku Yesu moja ne holy water ho ho no ya me ntiase enti se me fo se omo fo se akwankyere no a wo beti omoto no se enye no kura omo start mo tonton me yanhwe omo fansa obi yare me yanhwe me gidi se sa akwankyere na omo ye wo TV so ne asonde mu nyina ye adwuma hyehye because Yesu moja de wontumi nkofa Yesu moja papa na wu dadaada yakosie no a wasa sori akọ agya no hono no ne moja nda so ye fresh me bia bagana ma mu bubu e de so bolo de aye Yesu moja na wankasa mu nsuro se mu sa moja edimu wei mu di agrosa atams kwa me nti nyame ase o so tumi twen ma mu yusu sa ne moja de yer sa ne ma no so hwe mu din na mu di nya mo ho se mu di nya mo ho bebre wo Ghana ho muti ase ti ese mutumi momo ni da ho na mu di mpaebo tai Manasseh chi na dwuma na si na mu nyina mu ba be so no mu na mu expose se mu ankasa ma start tete mu moto enti mu hu se dwuma na si enya de mu betumi abebu ye biem se se eni da ho se mu nya ye collection biem mu nya ye tight biem ye nto bibia biem ya to sa ya bre enti dwuma na si mu ma meka wa change ho na afa mu expose o ma ka no na yentumi mpagya Yesu ene nyame asem no emfa ngina ho na yenhu se nyame ne ye nyame ye bakope we nyame ye nyame na we nyame aye bakope sister ya sema wo kan kakra mpese me kan wo ho ne se ohun se asofo no obi a ba wo tena se wo system no mu na wape ade a odi ba be didwa because marketing and obeye iti opedia ebe sele na odi aba be didwa
Opambo Ebenezer say me starting na me come chipa Joshua J ebaye no. En wodi enka twade eni koko ebaye. Nti Joshua J kumas wona di koko ton ebaye. Ena ewomu an Opambo Ebenezer nso edi ebura mu nsuo ebaye. Ewomu ana omo sande oil ese back to sender omo de baye. Ena omo de opatakon de kwa bo bu baye. Ena ode titi ayebia for oil ensam no do so bebre. Abruku num se no wobra omo ba no ode oil bi baye. Na ne oil no se awurade kasa oil. Eye nsem hunu hwini but eye dwadie eye brand ena ode to ade no so aton. Kokubofo nso bae no ena o se Yesu moja. Ena papa ya wono so na bodwi se fita etwi fom ya wakopam atade white asha opese o kire se we white eye adum chedua ono watena ye kan say watena Nigeria bo azan for one na bo grofo kro no sa last minute no dia be wie Ghana no we ye criminal master echengu bia adum chedua ko Nigeria ko tie record da ho e wo Nigeria ko Ibadan ko tie hu nsem ko Lagos na ko tie adum chedua hu nsem e da ho boni e we di wo Lagos no enye boni ketwa adum chedua ena odi azan sa ena ono so di aban oba ya no se Yesu moja na wo adum chedua no wo si bayifo bi eni ho bayifo ni ho de ya Yesu moja no wo de ye de wo di kuwan bayifo bi eni wo so so na wo si obi meto Yesu moja na onfa mere na tamfo ase na onfa nde ne hu firi na tamfo nsem kokubofo so ye no se Yesu moja na on de ba na onimi ye Yesu moja bia o sebe wona ete Israel mpom no emoja no o mu nim ba bia bi wo ya kotobi Ghana for de matimi anya Yesu moja ne se ebura monya ne se nsuo na mosa matimi akofa so obolo ade a aduaba nyame abo a se yemfa nsuo mfra na yenom na ye ho ntoyen se ye yade a ye ho ntoyen so obolo a ye die so obolo a ye nom na makofa na madan ne Yesu moja mabubu agutuom na mo ton mo adwene na enye adwuma ye yensemunu ene emfrani ma asem na mudi kira o man Ghana fo no Messiah be kakra ho I will raise a demonstration mutima sori dem the youth of Ghana will bring canes omo de mabeba be hwemu wasori ho I'm telling you guys as a munya sika makofa police fo atwa bo hwahia makofa body guys da krumu gira ma sori dem wo na Ghana youth fo atwe ma be bromo cause omo nua manom omo maamenom omo brothers num sika eno magie amode aye mo ho se de amaye no tikokubofo enso koye no nso bubu ni de ena odi gu bottom no so se oton na wo se wiase no yenkum odwafo anidwa eti wo adum chedua se wo kum edwani a wo kum odwafo a ye kokubofo se nidwa wo die ni nye Yesu moja wo ton ni nye abayifo de kire ni nye papa de ya ene ada na wo kum odwafo na wo de wadidwa enam so abodwi se fitati yanju ni sa wo de wo ye nokwafo ha ne ka kire wo ye 419 man I'm telling you na baby wa tifie nyine duri ya wo enche owu kura betimi afa wisi de enyini ena ewu a enche okeka kọ adamenam se enyini ena edi wu a okeka kọ adamenam na ugusu de bone esan hye utirim di nyame din da nipa no wo pa hunyade ni sika de akọhe no wa shada be fa akọpam gon na hye no wa be preach say wo de asa wo ye papa wo ye fake woni kokubofo nyina there is no difference adum chebia woni kokubofo nyina no there is no difference a good man of God be no be catch say Yesu moja anie me ton de ama betobi da wo hunu Yesu moja da wodi wani ko hunu we fake man of God like you guys wodi wani ko hunu Yesu moja we wo adum chebia
me si beba be bo nsem na odi you are here wo betinsem wo hunsem kula chen kwaku bofo wo hunsem a chen kwaku antwi na onam ho no nkrofo ma ani nkrofo yire no mu amu no omu di dane de omu di ye nkrofo no wo di e beba out eti so hu se na omu ku Yesu moja ho ye sobolo ye sobolo and omu di dwa they are just doing market enye bibibia no mo ye afide on so adane ntokwa amoko ho kwakubofo so na de baaye we simi na me de baaye te se opambo kutu abura mu nsuo no ye wo no man na computer man akwasi amponsa ono nso so ekotu abura mu nsuo ono de na abura mu nsuo na ye pipe omutu abura na omode pipe ni si so eno no opambo Ebeneza ne sofo e fe ne Kennedy de wadi de me fu enyiri che ni nipadua na funa ye twon se de yehu ni to no Kennedy afre ono ne free opambo Ebeneza ho ene oba computer man ho bra asesabo bo woni apia bibilika na omonamo a asesabo abo mu fra so we ya ne yekwa asore we mu no ena Kennedy afre ba computer man ho no be kire ne se ni papa opambo Ebeneza ne se no fo aso tu na bura no eti computer man so ntubi eno so echi be ye ntokwasem e wo Ghana opambo sam na me de abura mu nsu YouTube aye computer man so se me so me na me de baaye wona de baaye nto bi ye bi yeye ene nso ebe ye ntokwa se de enne kwakubofo kwaku antwi ni adum chedua eko ye kan sei ye sobolo hui sa pepepe netie asobolo no eyemu aduane sobolo eyemu aduane mumunim sobolo azanfo asofo amoma ye ho ntoye na mu be di dwa be ye market adum chedua wuwura na soro wa sika obese ansa na wapie no enye sika ketwa mutise na sister na ka sister ejina mutise na woka wo se ukokokubofo obeto niam sa eyampa apple ba ko pe kokubofo twam 4 apple no ye twam 4 ne ye yi ba ko ama 10 cedis eto oba wo se wonje offering enye offering na wonje o uwura so ne dem ho a wo be wi apple 10 cedis ansa na we wura so ne dem ho eti offering na wato no enye offering na wato no it is a Ghana for to one ye near now near still ye beko so disa agudifo we no machi wo de hwese kwakubofo be gina ho na no dwan ni mu kire mu se wo mama dwuma wo dwan ni mu kire mu se obeche niema obeche ntoma obeche sika me se me na minim se e ya toro e ya za 419 e ya advert no de penipa bukoduru ya wa jimu sem sika wi ade echi ya no ne yire na wa pompe ne to no omo mi no akosi US na one ne ma na omo anim ayese ekaze book mu enipa no omo te hono mu a omo chele owi a obesan ba no obebu mu no asan kọ no akọ wa jimu sem sika bi no de akoyeye aden na o my Ghana ye boda wuro se mani na ho na still munti ye na nkrofo mu gusu de omo achi adentia eya so sie benya eti se nsu to ye na wanhu na de chi ye enti medofo eti wanhu se efom afo nsu ato mama eni na ho na wenim nyina azafo nko a omu ni hwe re mede video bi beba ba kire mo boy na efe na Isaac na Obofour chi ni bayifo no Isaac sa small boy na Obofour de ni pega ni din wo Ghana pa Isaac no mede ni video beba ba kire monko hwe de boy na hyewi a waye e wo gato monko hwe de boy na ye enso kwagubofo se wo fa boy ni se wo boa no na wahwe no odi boy ni hihye adwuma wiye no monko hwe de Isaac aye monko hwe de waye me pese me boburo no na wo so no monko hwe de Isaac life aye eni said the boy na tete small boy kwagubofo asend life sa akora we nhie nyame ama urade amfa ne nsan kano wabrabo mu a wonji nyankopon ni wo wiase da na ode akowuo small boy what na hihye adwuma se wo ye bayifo atwantro kire Ghana fo nyina da agiri sika agigana fo sika di e wa akora ne ho so wache bayifo wiye na wo na tiko na akora na brabo aye basa wo chiwi nipa bene kwakubofo ne nanante watimi aboa na wabrabo mu da we nipa ben akoda ben na pie firi kwakubofo no mabo atimi aboa ne da boy bia na wo boy nwom mekai boy ni din na kwakubofo ho odi ayon
what the plug I say money she for almost 1 hour. It to the she boy my boy no and nam it took her I don't know. Catch the boy and says so call report 2 case na or be catch the police for they say well your crown for we are no. Say we did his house more boy no nam well we dear woo or no with the feeling your feet and time one and so nam hono mugusuma the brain was shamo. Konso kwaka obabi wo ha wakọ mekwakubofu amiamia no ahokyere nti ama no 100 Ghana etu kana se wose menka obofo de menka na sem na hwan sem ne yenka Yesu moja bi ani ba bibia ye ton mama yenko so nhwe entie ye audios mama yentie mama charge mama yentie ye audios share program no mama na nduru obi ani. Hello Manasseh, me chiao. Bacho adumani mikasa free UK. Expose na oye wo Ghana no. Owusu a oye no die. De mekane se Nyankopon onhyira wo pa. Onkoso ma onimdie. Na inya hodin. Ne fato aso. Ema wa bemu nso muda because ejuma na wafa no. Ejuma kese ena de ofera de ejuma nso so no wafa ejuma papa. Na koso ani bi nkrofo ni. Me madwen ye me se bi nkrofo bebre ni ewo azan asofo a omo ba fra wa asofo mu. Bebre no omo ankasa de omo ahunyanti ena omo de yesa ejuma no. Na nipa bia no sese bi uko nsɔhwe mu a eya na wa ye vulnerable kakra inti no se obi ba wanim no no be kasa in the form of or shewo nkoma because say wa ye vulnerable already inti no se wa nhwe ya asema nipa beka no obegye and okasa o ma wa kwankyere ya obetimi a aye no so easily. Intino me personally no me be enya encounter way back. The American crofo be hunu nyina owo the American wo be hunu eya 5 life no wa makom kumase. Na de mi hu ye ne se ache odo na misa but I could tell say enkom she bi o a sha na ye ntro because na obi tie fie nipa kro ekọ ni office nsema sister no di koma ni nyina enkomo ni kodi wo ni office no the following week na okachi sister ne bra sorry no sa nkomo na oni ne di ewo office no sa nsem ni nyina na odi share ni nkomo wo asori ho nti asema wo be sister ni nyina na oka wo say yes oka wo because oni na di nkomo dada but na sister no enya aware say nsem na oni ne ko die no obetimi e de abe share ni nkomo wo asori nti no ena nipa sister ni so gina nipa no mu nti nya afi na obegu ni mu asese baba wo hoda nti nsem a wo ke nyina ye nsem a wonim dada nti no na the all can say oboni trinko and ye pon ye no sister ni point si hobby because o can say enye no kre na nsema obisa ni nyina no something that they had already discussed and sister ni wasn't aware intino entro ni de wo ho pa intino the mechanic say koso na ye adwuma na wo ye ni koso pa because ebe bo ankrofo na metufu kakra nse say asofo for especially no ma target omomo wa abrochire no because on him say eja ode kakra kwa onane a bebre nti no kos obomode enya onamba na okase wo hye nkoma odi hu be hye umwa and nika say bia na bibi da oso abrochire obi nim say edin o betimi aka say bi na abu hu o say ya akwankyere no so wudis kana beko nti no ya mama ye nhwe ye hu ye me nim say we Christian here you have personal encounter with God so wa show them now Bempah Nyankopon obetie wo de gidie taye kire a Nyankopon obetie wo nti mesremo
especially omomo abuchi no ya muma yenhwe ye ho so ye because omomo Ghana no asofofo ni de 90% omo de eyo omo ho ye enti no Manasseh nyame hira kakra meka no why enti no koso na ye de awo ye no amen Yenia baby Nana Afia Sapon was see I went to Adum Chedua. My ex-friend took me there and I spent so much on products they sell at the church and nothing worked for me. So me, I'm now worshiping with the holy churches. It's the best. Yeah, can't say we to obeka si bia yedi agoro. Adum Chedua no, say obi a confirm wa. So okọ no, okọ spending so much money on product be in water no. Oh, Ali Ghana was saying, how can you get the mind to sell the blood of Jesus? Where did you got it from? How can you even have that mind in you? Say, yes, you must enemy tongue. Unya wahe, why na dem awo? So when you julo, now when you zan, unya wahe, na why na dem awo? Why and what dem awo? Said ya da sorry ya miankasa madie nyina Patricia Odu Kwantene evangelist mama part enkane okonfo agrada na o see akoma dwuma bia so Bible kra say akoma ye na da na akoma ye ntro. That is what the scripture says. Wotena ase a oma no kwan hunu say akoma dwuma ne de na wo ye nyina no mfiri nyame ti wagyae. It says wa man nsaso ne ewurade ne nam se o man nsaso yi ene wo se be ye fa se 1 cedi beji 10 cedi fa 10 cedi beji 100 cedis a eno na obegina so ase budifo aka kire ne se on sa kire ye na onye ni papa ne mum obi mfum so a wa ye atwam o ne ni nyankopon akasa wa man nsaso asere bone fa kyede wuti megina so mfa mu nipa no fo nkase enu nti oye otamfo anase oye odeboye ni ma empuna no wudi kan yi wani ase de wi a na nka wayi yonko de mo asofo a mo na we kwakubofo a wo na we ye ka obi a wo ya azan eye wo Adum Chedua no eye mo asori dan na mo ton product wo mu no ediem product na mo ton no na Ghana no minim se kakra krebe yi sanse mire bi atwa mu be kan se me bom paye se ye benya president bia obegina ama asofo wenum ne ma omu ye nyina no etuo betwa na minim se na ado bereso yi na ebe ye adwuma nanso adu preman adu showboy the president of the Republic of Ghana wachire yen say he is a brave man for him to have such a great IGP of our time to discipline these guys. I am so emphatic na many ajipa yi. If we say, mami hunu say, enyi say bia enipa ni mpanimfo mpo ni gidi asofo ne ye no na mmom no na akwanya no ena na omo pe kwan be so omo be fa so eno na nde aye adwuman mu Yesu moja no akadem mabura mu nsuo no akadem money perfume no akadem eniema tonton no akadem afia wo si Adum Chedua ton de morning water ye morning water ho ye Yesu moja esan kwase ase we ya morning water be anopabosuo wo ton anopabosuo ama obi se we ya anopabosuo je owi anu apam white no di blue afam no abegina ho no akasa te sedia ono de oye holy oye papa me say it is not what you wear that declares you an innocent man. It is what comes out of you that shows the character you are. It will be to dressy pay ye na de hair minimum beba we bi ana obo aiba sibra edura nwumre no wo kwa wo hye jarabia na just wo hye ni jarabia white
na ne bag se no kra won kase ono kra won kase ofira adwuma bi na kofie enso oduru ba bi obesesa ne ho a na wayi jerebia no na ne ntade sebe ne ba sibira tade ne hye jerebia na se na odenam. It is when you jerebia na mfiri atade no so na hye na bonti a obepe no akase wa hye innocent person enso na atade no de hye ase no ya hye wa atade a odi ko gina kwan wa pe mema. Ye de hye wo no na ade ba be gina wa da nipa adum chedua. Ye na ade ba be da nipa. Ye pese ye ka kire wo se Onyankopon wo ye ba kope. Na onipa bie ni wiase a obetim de ho atoto Nyankopon. Kwaku pipra men block o because se nyansani bi wo wufie a nka wonte me platform ase a wutie me. Enti mema wo kwan mo atena ase na maka nyansasem a kire wo. Fi se wo maame ni wagya wo no. So munim nyansa wontetiye bi de manipa nka wo wonte me platform ase a wutie me. Enti I will give you education. So you are welcome to my platform. Enti no bomoden na de tenase ne tie nyansa ne ne beboa wo. Esan se emagimifuo se de ye hunu bi da. De ye wontiaso aba ye de tia wo mo. Enti no memo akwa aba. Sa wo tinyansa pono so na wudidi wanimdie ayowa mu. Wate nyame hira wo. Todofo me hira wo. Bomoden na twe hu fira sofo atrofo we no ho. Na ma wo ho kwan na mu wani na ho. Firi so mu ya dadafo. Na omu sisi nipa. Omu do omu adwene nanam. Yentie ye audios no na yankwa yanim. Ene nsem wo fie ha pa. Nsem wo fie ha. Abusuafo mechiachia mu nyina baabi obi bia wo. Nso ye frɛ me maame sewa. Na me wakra. Hwɛ asafofo asɛm na Manasseh ka ho asɛm no. Enye chiri na wo chiri asafofo. Na yemu de ye no ye hu bi no se yetese obi ka asɛm se ya. Na ɛwɔ se ne yenim no ye nso ye de yeden eto so. Na se mo beka ya osofo bi ba enkran mamu ane fe na ahomoni suru. Ahohomboni esuru. Wa wonim bia me bodi no wonim. Na me wo problem. Na madam fu ise. Mami se wa yenko. Na me sofo de oyade. Ene ye all night. Na me nya ni je ne ahokeka. Me kodru asore pepepepepe. Ena asore sofo keto abaako e bai. O se sofo se mpacha obra. Oh, meni aji. Fe obi owo problem. Nene kaka mekoye a osofo hye edan bi mu. Se ye office o se hono odu I don't know. Sofo no ya na se obebi sam se problem ben ena me de bai. Sofo nka enti o se mepew. Mami, meni je wo. Me se sofo me problem am de bai na enye ope asemo. Ahomoni suru asaba na meka o. Enkran. Ahomoni suru. Oba so pa ahomoni suru. Osofo isu ope me. Meka. Osofo isu ope me. Me se da menti ase. Enti ne bai ne so osofo na ka kire me se wo hu me ama ne ho asore. Enti ene opama chew. Menso so sebi ebusuafo a mo tie misisi ya. Menso so ne be mamma no. Na sebi oni humra. No obema me 20 million. 20 million. Eye titiska 20 million. Obema me 20 million. Sa na America na 20 million na enye ska keto. Menso so huma na sin no. Me problem am de ba asore na nye sebi obe ma ebe ma mususo na me de ba aha. Wa ho. Enti say ya na ye ka asofofo na semu a obi nimu a obeka ne different thing. Hwe ahiafo a yete aso da mu sika wo.
yenya ni sika nyafo ne yisia ya ba sorry ye collection kakran obeje no hwade a odi yo na kame so so ne kwati mu keke sebi yo mfa ncheme ne so ne be ma mu keke na ne hombra na o ma me se ska na se no ntimi ne se adwuma enti saa da very day na asori a ya me koye no abusuafo manti preaching ba akokora wo ho ko nyame nipa me ko nanim na at the end of the day me meso ne be mu ma no na chese nyame asembe na obeka akere me ba wo hwe bibi so oba se oba be preaching na obeka nyame asem no wie ya wo hyenko no the senko sha wo hye o hyenko ma chese atiefo amotie me wo kra wo kase wo gina ho no na se wonni mu a obeka sa asem a papa yi kan sofo yi kan o ye nyame nipa na so nyame nipa ntimi mfre obi a wonni mu no nka se soso me koti mu e ma me debi enti asofo ne de abusuafo mma ye ni na ho obi nkasa obi nkwa asore obi nkasa obi enkosum nyame na nso so no e wo se wodi wani to ho yie na hu ko se ne omo from asofo na sabi obebre na omo aba no ehiafo no na omo di omo sika de yeyi o e de tokas akese edam o e de fa ma akese o na yenye frɛ ho asɔre mafo no yenye di hia na omo enjoy sika na omo gina ye ma o ema ene ye de fa omo e de to fie e de tokas akese awusia forma no ase me da obi bia ase ensam ne de ye obi breka ye obi breka sofofo ne bebre na omo aye tia yen bebre na omo aye tia yen mpacho me de manu be si anti ene bye bye. Oh, women are always victims. Why? Sandy Edu, what besides some Kessia pa? Sandy, what besides some Kessia pa? If you say, I will say, Emma wa badaye ni akoma bia. Won jidie no, eba ntem echen mema. Ena abodie mu nso kra na Emma do so chen mema. Bibia mu no Emma ene dikan. Enti no, nyamesom mu no, odo a Emma de wode ma Kristo no, bebre. So Emma no kra ne toda omuwuram no matwe mema de omo so awuramu bi. Enti no, Emma bekoso aye victims because Bempah say aware na ware age kura pa ho no ware ya bebre no ya na enye problem ma won sa Bempah say ote ho na onwo ya bebre no ya na enye da enye problem emma o mu sa bebre sa de mum say oba te ho na onwo ye ni mfie mre aso onware ye adwuma bi kura na wo so ya wontimi onya bi nye ode ne ho ato Bempah na hwere nti Bempah ne treat ne se de wo pebia adwuma so a onya bi nye enti wote wa na ote wo radio so se osofo yi se wa wo pa adwuma bra mema wo bi wa wo pa ware mema wo bi wa wo pa akwantu mema wo bi wa wo pa wo mema wo bi enti o compare message na ba wo radio so no na ode to the situation ho a na ohunu se ono wo bigger problem than a man nti o so otumrika na okọ so ho eno na ma ohunu se de bia no ema doso more than a mema obibia mu no nti no odofo me srew momma yenkosoma yani na ho na yenhwe sa eniema we ya ekoso no se asofo no eye nada no modada mo azan no moza mo enye no kre hwe emre bi mbeka story bi akire mo sofu bi na efre ni yopo na kwakubo nsan kwaje ne bosom no me beka story bi akire mo na moma yentoa ye audio no so ye wi a meka story bi akire mo memi ni yopo Yo, me mama ju me nua no mo platform yi so.
world changer Manasseh na mo ho te say me nuan ma mo platform yi so em say radio adom obi a ho ye yo world changer nyame o nhyiraw o ma wa ho odin na pomuden se bible mu nsam ye da wase se wabie ye ni o me ye fi su mu aban mu expose ya be ye wo e papa can Japan big platform is no a be any penny papa Japan yeda wase so mama na se ba platform is so na obe be any penny asofo akohwifo akromfo awudifo amenne yade ye ho ene bebre wo sumu nyina abahan mu it was a world changer no no akobi wo pen nti odimu a oka usini buka asam no wanhwe na chi anhwe nanim oka no sene wo so oka no it was no no akomu bi wo pen nti yeda na se nyame onhyiraw omo wa hoden ubi bia obeye bia no Erade onyo kese Manasseh wabie ni pani papa na se nipa te ontamo a nkenye ne se asofo akohwifo awudifo a boshe ba na otikuma ase no di nyamranse mo di nkrofo sika mi amika se ko di mi sika bi anka enam dodo de sankense nkwan na masem bi ena obi ka cham so sofo eye me de kotu nanim o se fa webra afi ko wi ase na o se de fisika ne kra bra na mia no be kwa akototo na se no oboa onteda $1,000 wo friend so a onfa phone no wagie adi nti mesramu amenuan mo amwa brochire osofo bi obefro bi abeka sikasem bi Salifu oyokromfo so mo husa brochire fo no ena obi kan say ye kan na ye de kọ na ye nsi biu mia menua baako o ka chem so o mo sofo no oye good CS sofo mini papa kasa also be so seed e ko Ghana ena me bisa ne say osofo no se me so seed no wen oso no ni so osofo na wa pono ho ne search tum no si o platform ne so no say ani nti maame obi bia o tie Manasseh bia wo world changer o ma ye ni na ho sa abo wo no na osofo no ye kohwini kromfo dabrabani e fe ne bosheba o kumase e fe ne bosheba o yo kromfo wo fe ne kwa phone on fa ntabrochirefo ye nua world changer wa bie ni pani ntimunyina wo mienta na chi no expose akohwifo sofo no no mfo mra abonten lamplight na yehu omo no obi anhwe ne husu yie yenyina ta na chi nyame onhyira no se saa we obeye wo ye pa ka na Japan platform no so na bie ni pani papa bie ni pani a big platform a mbapa ka na Japan de ma no papa kompre ku nyame onhyiraw sa wo de wa fidi kase e ma no ama wa bie nipa bebre ani ama sofo no so wa pa omo ho ntoma me yahu omo nyame onhyiraw Manasseh yenyina so tawachi ye bompa ye ma papa se be bia na bia no
yɛde mpaebɔ ɛtaa w'akyi nyame onhyiraw so wabie ani yɛ yɛte sum a yɛaba han mu saa me ne yɛni afira kora na yɛni wama na yɛni ate nyame onhyiraw ɔmo akukuduro ne nyansa wotimi de expose saa asɔfo akɔhwifo akrɔmfo yi amen na yɛso yɛade ho nyame onhyiraw medam ase Wenyame enhyira wo nso maame a wode wo audio ɛbaaye audio so ne ba na ɛba mapini comment bi ɛwɔ post no ase enti no sɛ wo hwɛ a wobɛhunu sɛ number no ɛwɔ hɔ yes number no ɛna ɛwɔ hɔ no enti no yɛpini mapini wɔ post no ase enti wobɛtumi ahwɛ na wabɔ mmɔden na wo so do comment aba Onyankopɔn enhyira wo de audio no ɛfa hanom a yɛbɛtie na mebo ama pepepe ene manwie kura meba betoa so ochina na Onyankopon ebedi nkonim ama ye pa yes onyame enhyira wo pa yenkos na yenti ya abusiafo ya sayan baso bi o me chiachia obi a Manasseh mam se wani abrantie bi yese frɛ no kwaku pipra Kingsley pipra Egrofo bebre ewo page so a yede eyama me se obi kura screenshot won ne chat nyina se eyewo woyi abrante me srew sa moniema amudi firi makura ase betena buruchira amudi ya atemdidie no enye me page so me srew mo pa mo mpem ba bi ntina na mudi enwuru kasem ne emema yawo mo abawi ase a nyansa no mode atoti efimu a mode ayede ema ntokwa na mode ti social media no we are here to educate people. You are not a man of God. I don't know you, you don't know me. I don't need you people on my page. So get the fuck out of this page and let the people with wisdom and knowledge acquire it on this table. I don't need such kind of enkrofo ya mo interruptions high or your pages so no ye hiamo or else I will block you and ban you from this page. Me frɛ wo ha moti de meka kire mo no aha ye nyansafo fie aha nye dodo wura fie aha nye baller aha nye sukula fo fie moti wona modi aye baller fie no aha enye fie sa baller fie ni bi aha ye nyansafo fie enimdifo fie nie madwene mafo na ekasa wa ha no eti munsem hunu ne saa mo trasam ne matem didi asem amode tete mu social media no mimi page yi so no mamo information ma aha ye hiam saa ne ma no kra ho moti de meka kire mo na se ye hiam wo ha wa wuti nipa wo kasa no wa hunu se nyansa ni nimde eboro so se bitimu mu a nka mo kamabra bo nka sesa wo social media no so eti mu hwɛ mo hu ye enya mimi page so enye mi page so na mo betwetro mo comment abedi di atem be frefre mo ntokwa ne sa na se phone ye hia mo comment kura ye mfa ye hwe eti mo ni mo fake account kwaku pipra o se hwan no tena wo ba bi ye hia wo ye hia member nkwagiri to bia wo ye life mo ha mo bedi di atem be kekanse hunu ye hia sa member ne bi ye hia nyansafo ni nimdifo dodo wura ye hia mo nyame enhyira pa moma yentoa ye program so masaya baso bio me se asofofo asem aya wo kan wo ho aya obi ni mo otentwa obeka se wo na ompa asofofo asem enye se wo mpe o mo asem o bone na o mo di no edoso pese me wa adwuma mu ana madam for pa bi frɛ me no se o ma me se wa me pese me korese wo fi o no makakra na me ho no mo de wa wo ni me dedede nso ba bia mete no estate mu enti na ɛhɔ yɛ din yampa na madam fi ɛbɛgye me safoa time aso ɛwɔ sɛ ɔde safoa ibreme madam fi mfa safoa mbrɛ ma frɛ na me sa nka na me so okay na me na hɔ apɛ na me tu ka hwe me koduru fie ma bɔ me puni mu a madam fi empie ba mete so ne obi kasa wɔ hɔ ɛhɔ apɛ na me yɛ den me fa afon me frɛ no na ɔpɛkɛ opie na ɔse o ame sɛ wampa kyɛw me ne obi ne wa ha na nipa no so ompese obi hu no ntina na mentimi mbie pono no ntia be ya mesoro pe ba bi gina ma na say for what ha pe na say okay e pe kwa komede mu na jam ko pe ba bi na me ko te
mete ho no mo afere me hwe se Owusu Bempah papa Owusu Bempah ya wapie fere mi de mu ho ya kyerɛ se ti opie ye pa ko fa na ka na mte baabi na me hwɛ no anam se papa Owusu Bempah nti ha pa na mbisa madam for ko wie na mko de na mbisa madam for say na nipa be na o si o na me ne Owusu Bempah na e wo ha na ompese wo be hu na mse na mi wura de mu ho na tiefo ensa Guinness bottles na egu de mu ho nipa mienu Guinness bottles na egu de mu no ebro 15 bottles emu yes ensa bia atwere ho kasa preko ne ade ensa different na bisa madam for no say enti ensa kakra ye egu emu nipa mienu na mo be no mo ya na asben o se hwe no Owusu Bempah na nsa wo no mo na yesi ebini ensa wo no mo na yesi ebini na me say nti ampa so ampa say nti wo de me mbremi wo a wo ye madam for no mbremu susu ampa say nyame nipa na sabi o utimi ba utin no girlfriend ba wadamfo edemu etimi nene ebeye nneema gu wadamfo mpa so nti wo fu say eye so obeye saa se wo madam fi kra na se waye bone kra mpa eye wo nyame nipa prophet a che so Owusu Bempah na meka na asem yi o na wo timi ni madam fi beda oba mi wo kunu a sabi o mi kunu wa kwantuo mi kunu ba mpa me ni mi kunu da so na wo timi ne osofu timi beda me mpa so enti we na meka no chese ye ka anya ne kasa o enansa so kwa ma me bed ne kura mi yi kura etotwene baabi kura ekoto bed foforo edisi ho no mo because me ntimi ne sabi o obema ne oba foforo me dama wadre empa so esa asenya minipa etimi eni obi ekokoda wadamfo eyire edamfo empa so ennom nsa o enti ye kan say no ho aya ye kan ye nhuru de we ye be kan asem no enye say bebre no mo fra mo ho asofofo na nso bone a omu di o secret no bone a omu di no asofofo ni bi mu bone a omu di no bone a omu bi mu di no na me madafo no kra na me no papa Owusu Bempah ko fa no kra me man doubt you because etwo egu na chi no ono ankasa so ye obi a opeto de dawo enti me no kra na se nyese opie ye na me hu no kra na obodi kra ka tell 7 ni Owusu Bempah kra nka me 9 because ono de opeto ankasa enti ye kan say no ye kan set mamufo a Christopher wo be hwe mo ho yiye because ehianfo sika ene enyanka sika ena omogigi ena omode mamma de bi tonsa ebro de bi tokas de bi hwe mawo na so na ohiani na wo te market wo beton pure water se pure water na wo ton wo se momone na wo ton wo se wubusuani bi na wa abrochire na wafa wo ma na wape bibi kakra de ama wo a wo sore akotena so ndam na sofu bi a ono mfiri nyame a sabi o oho no wadede wa na waje usika no yeso de ya de papa wo ode kofa emma enti a Christopher mama yani na ho mayani na ho ya na namu na ebu be yesi nyesensen bia na gesika enye obia na obehu se congregation guni na se o preach o yeso che me se emadie they say ya me de pa se Manasseh this our program we ai de aba and some de bi wo hwa ye beka pa and some e wo hwa ye beka enti no timamofo Ghana ene ewiase afa na nyina me ehwe ye hu ye wa trade for na aba no a trade for aba emma na omode omusika edi agi ahiafo sika agi ayisie sika edi di emma Odofo ye beda wase no Onyankopon ehira wo se wo afidie so na utie yen eyani kasem na eyani jesem de mayen se urade aya adum na yani eda ho ewo atorofo ene akohwifo asofo we no ho
enche bia no me de program beba wie say me time aso me time audio sinin nsae ba me time na nkasa no eya aso mo pese me to aso ana say ye fancy a ochina na mato aso because audios wo ho me no kasa kura no another ladies bi so ayebi aba yes no so egu ha say a ano eden pa na enso no meba be body nyina wochina eti number no ena mapini a eda comment section ho no obetimi aye wo so audio o personal experience mercy o se to aso mate obapa meto aso mama meka story bi enkyere mu on say emre bi boy bi we mi ankasa me ye me ho expose because my kankyere mu say mi filosofo no mu ba e bai mi filosofo no mu ena me bai eti mi dia maker mi nim dia maker mi filosofo no mu ena me bai eti mi dia maker emre bi se mo be kaya kwakubo nsam kwaje ne bosom ewo osofo bi efe ne say yopo yes Collins na saboy no samre na brekum won na so de tisopa ewo brekum ona na ogina so po brekum pa na nipa nim say yopo di ona na ogina so eti kwakubo nsam kwaje yopo bosom no ema yopo asore no e ba fom asore no gu ye kra na enkobiem ena me ko brekum samre na me ne ben yok ewo enkoko Manasseh su die mabre o Ewurade na meda na se eni ntina de nipa de yem nyina toda na mamene ho ntasuo bi no sanse enipa bre ya nana du oso wenim that guy yes nana yes brekum ofri brekum na o ya asore no yes ye fe ni yopo ubehunu pa because we chini kumasi nkura mo kumasi breman ho na ote breman yes he's living in Kumasi Bremai now enokre breman ote na yopo asori gu ye no me na me koto aso brekum na me dru brekum na me preach wo Chris FM na Chris FM na mo wo guy bi wo efe ni Bugatti na ono eni yopo no enana enam na metimu hihye adwuma wo brekum ema brekum cultural center e hoyema enipa dodo a ehwemi a etie medium ye sure se anye bia menye nipa ba kom bi obe free brekum a ana obi aka asem ya kire na wateda ewo brekum cultural center osofo bi ba ho ne efe no eja akwankire na ye mema na asi the word changer etina meka se obi e ba na wa pet title na wa pedi ato no so eti eja akwankire me kasa wa Chris FM wi a me wie no na edoma be guo na ne me di adwuma yefo ya ba na me be hihye mo nkom na me sayare me wi a na matena ase na maton ne ma dia mankrofo ma jim sika me wi a na ya bakuma ase na ya bagye ye ni a ni week na masan akọ eti yopo hunu se ma chi crowd no ena mo se kwakubo nsam bagye bosom na na sori gu ye nti no ema nipa na ekoyopo ho nyina ba me nchen ewo brekum cultural center ho asoma mi ken yasam kitwa o whether nti mo fa nche I won wo but still na okay yeah eti me ya sorry egusu ya sorry na hotel bi ewo fitem ewo brekum ye frɛ hotel no Yvonne Hotel ewo fitem brekum fitem ho na wo na me ko mfiri Kumasi ne ye ko brekum bi a ho na me koda na lady bi na oba asode ni bi ne frɛ no Joyce na lady ni ye good oba asore a onu ko atim di sika hye envelopum na odi abrem papa we dey wow personal seed ena mi so di ama me se me da ase na magye menene timu di nkomo ene mi firi Kumasi babire kuma otim bisa me se aduane be ne medie papa de na menye na ne akasisem yakeka aduane ye bedi na ge na ye aduane ni nyina ba sana yopo girlfriend na yopo na soma ne se o make sure se ono beba beye onipa obegu manim ase ama manim agu ase wo brekum na ma asore ne agu eya asem bia na me ka kire oboko sa no enti one day nima ya asore ma cultural center brekum cultural center e wa ye ma enipa nya ba bi ntena ena brekum assemblyman no ebi hu me no say
omo wo baabi ye frɛ ho no kotokuma enti no opese ode me ekɔ na omo ene mrofo bi ebesi wholesales on say wholesale ya no mo si ni ti say asore da no akese pa na mrofo no yese omo kofa machines aba na omo de abegu wholesales no but omo kɔ no mo amabiem enti edan no aka enti opese ode mame na se de dom na eba no me de asore no ekɔ ho enti me mankrofo kɔ ho e ma yekododo ho e kosiesie ho kama e na me fa enkonwa mako 1005 edikogu wholesale hono na chese ho abaye ma asore dan eye easy sanse obi a wakoye adwuma wo bi man so na assembly man na nkasa nya wo mu do na wodi baabi se ya chew free of charge na nya agro eti na me kasa o Chris FM na me Sky FM wo sunwan ena me yese ene me be page program kase pa na matwe ebuna hafu kro no dodo a metimi nyina ba begu asase ne so etimi kobrekum taxi rank or taxi station ena me ko hunu bookman for na me ma ye di me din ete station edema me enti utena ka enu mu a enka easter se obesi okotokuma no o se me ko kotokuma mesi wo agya kwankyere junction agya kwankyere nkwanta etim kotua ska na ye booki me din e register etu beba na nkra ne kita hons na ne ye bo me din utena mu a ye do beba empire bob ya ho eti mahihye enkonwa 1005 set of instruments gum decorations ye adwuma ena me call drobo gift fm kotua ka ena me tua sky fm ka ena me kotua rainbow fm ka ena me betena Chris fm na makasa enti ade achi that day a hweni padoma ebeba because semetena Chris fm hono mo a ye be connect obra me kasa no live ato other stations ni nyina enti no behu se ade abechi no na obi bia wotie bibia dimrika eba hes ade achi sika befa no enye sika ketwa enti me ye makosiesie ho awie a me ko Ivo hotel akoda kotena se ko home kakra na anwumre no yakọ radio so ena Joyce ya oye madoya oye good mami oba sori ho no aduane na sefo mami o frɛ me ono so o to kama asofo ne de to ye de enya asem ketwa chese men man kasa perceive no a lot of them na kasa omo pesa emma na woto eye na ne ama obi agi sika na okoye ne tui eno so de eye enti na Joyce ne frɛ me eno say papa me wo fa bi efra burukyira ba na ne tiri mu den na me pese o ya ade ma me nso me kan omua me na manya hu wi de me pese me di ni picture ebrew na yesa obesan na chi akọ na wo ya kwankyire gu ni so ma me na odi sika ema me ansa na wakọ sika no so de ba wo kyena me de beba bebo afode e wo asore enam so Joyce sebe ya ene ye twan na kyena wo ba mpaebo na wo de ni picture na ba no so papa dabi pese me hu sese ya enam so we ene me wo Ivo hotel enti ne bra ena Joyce ebaaye e wo Ivo hotel brekum asem na Manasseh the word change America Miami story esi wo brekum krodiem enti Joyce ne baaye e hotel ho no na me wo bar no inside a me twitwa bi ena me bisa ne se de no so pe hwe asore ba ogono oba asore o but me na me se me frɛ me ho se sofo no kura no at that time no me gu me ho anim ase a kyerɛ no kura no me mfa ho me twitwa bi ena me bisa nso no so be no de ena ono so se ono so epe ensa bi a ye frɛ ne se cardinal ono so ebe no mu cardinal ena ne me ma ono so je ne cardinal full bottle na ye twitwa bi na ena me hu se emrantie mako 4 ato santene ebe wura restaurant bi ewo hotel ho enam se emrantie we num nyina ate ha omo ma sore eti we na again na hotel ni ya omo dia no ebe ka kire me se
baako de wonim no ye friend Bugatti or ye presenter e Chris FM but omo aka ne de wonim wo mo samre no meso minnim obi amaye ne bone minkodi ewu bia ntuma adwena nko bibia so sana lady na oba me nchen friend se Joyce no one sa nipa 4 ne nenam baako ebe present na wo se ni kunu ene ne yere ne guy no baako nso ye CID ni baako ye cameraman na one na betwa pictures ena baako nso eye presenter one na breaking news no eye Bugatti no enti me ye na Mr. Joyce ene ye fa picture no ma me na kwae no so papa da bi pese ye kodam na me kan asem koro de kire wo ena me ne gay egura dem na me so odofo enka bo chese enka me pia ga no kura nto na enka me nye ne ho adwuma mpo se minim se sei ne beba enka me ye ne ho adwuma ma de be sisi ye enso na de wa ye me papa ni ntino na enda ho asem ankasa na ebi ni mitirim but we kan se me ne be danso ana enka me ne be da pa enti mini abeba no gura me hotel no inside ho no me dem no ho no ma na otena empa no so ena mimi yi mi ntade a mehye edi gu akonwa no mu eti otoa na okachire se papa mpa so metumi ayusu o bathroom ha e de aye call na so why not me ya father obetumi ye de opebi ya we dem ha ena girl no ede okodi ne phone ewura bathroom ho odi phone share na so dem te ya ne so wo kan se mi hu wacho wan yi ani mi hu sana wo kan kire enipa na emema 4 na wo ne se o room 1 eno ne wan yi ani mi hu no na o kan kire mo se o room 1 me se me ye adwuma ye fo hene ye di adwuma so edimi amamani ada ho se ma ba bontina me kan sofo ho asem kire wa enya gudie na bi di o enya obi a me firi ba bi a mi nim de me kan na me ka bibi kire wo me dofo mo wani na ho wate na minim de me ka kire wo ehon mo na me hu se obi bodem na me say yes na e bi do na memma 4 no ato ahye me so na kwori gina wona me yire da me no kase na me shenika keke na be hwe me nan fianfia slim guy na me gina ho na me nika afi de cameraman yi e de kekre twan ye twa pictures na say na den akwan sa me gina na ne da no na ge ya hyase asosu na wosu at once say okura wo hundwiri wa na am so Joyce aden na sa me no wo nai na den na wusu na wosu afedi kikiri nkobra akwa ba ko gina no wayi ni card we CID ni brekum police CID ni wayi ni card o say wache me ne obi yire ada ye so mi mu ye de handcuff gu mi nsa ye de mi pie free hotel na inside ebe gina ni mu wo sa na police car esi gate na no a twen me da ye de me tena police car yi ano ne brekum police station oh my you do brekum ye tena car no mu pe na Bugatti etwa Chris FM 42 no mo ya announcement eye eja kwankyira oya asore ewo brekum cultural center weyi edeko kutokuma anka ochina oye serious revival onu obi yira koda ama yakwa kopie ne so yenya ne nteye yakopie ne so achina yakopie ne so pe yatwitwa ho pictures yensa so ni mu a yede handcuff agu ne sa yede na ko brekum a police station to obi bia opese oba ho bia no omra sisi ya no mehwe eja kwankyire bese sambre no se na yewura JA kufo na eba brekum a nka edom entum mirika ma mehwe ne sa because my year juma okro no magidin ama brekum hima eba ma asore brekum adehye eba ma asore a principal na nkasa bi eba ma asore eso na ya azan juma nko na me de agidin sa no eti wobra ye chi mi a edimi ko duru brekum ho no edom gu ho we di sofu nka ko bo hwam sofu we di ye we di apaja we di apaska we di anyeye omo be hurumi ya fine na biwura
ka bi wura police says ho a ye de me kwatena Canterbury ho na wo hwe the way a police for mai o ko betena manim kura nkontimi nkasa ne ye dwoodwo me sofo mako ukobo wo hwam e di apagya apaska anyeye na de na wo hwam ye modesa no ye di mata momfa ncheme nsem mo kan na me ka kire mo no ye gro me hu saa timitodi ana me hu se boy na ono se ne yire ena mafa no me hu ya ne se boy no e di fun ahye na so na puwa girl no so eye se dia wo na mo hu se otena taxi ma na taxi na tu na ekọ timitwana me se no way eye adwuma hyehyɛ adwuma na nkrofo edi edi misa no ena me sorry ena me call crime officer no office na me se crime be catch no plane say girl na oba ha no ene boy no eye adwuma ena Bugatti a presenter ya otiwe omu nyina tena hyehyɛ di ti ame na Bugatti na damfo no sofo yopo eto omu ne wo sofo yopo na hyehyɛ saade no edi ti ame ena Bugatti no bufu ye osori ye so okona crime set tena se asema papa yi kan nipa na ne yire no no wo he girl na nkasa so a omu si papa yi ne na da no wo he me no kasa so na nguase na bawie nguase na bawie ama edimboni amagye no magye wie de nipa pese ye ba betie bia na ye ba abagoro me ho awie ena ne ye de metetete ho saa na me hu se assemblyman no e ba se oba hema soma ne se wote o radio so se ye bo mi di se ya chi agya kwankyere na o mehwe se ye nokore oba ye otie mu wie ya pe ena wo frɛ brekum divisional commander ena commander se ye mfa memra na nim meduru ya mkyerɛkyerɛ mu ana commander se na nipa kro no ye hu ne dia ene ye na ani kwanse ye kipu ye ngya wo nakɔ ena commander no divisional commander no mumu hya ase se wo ka ni problem kura san akyerɛ me aka ho ono me didi nkomo a ya feri ye de abaya agudie ne serie ene wo gya me ye gya me but hwɛ ni nguase amakom ye gya me ba hwɛ dimboni abeda me so ye gya me ba hwɛ niema malusu e wo saa time no mu sana me di nyame honhom na ye adwuma enka wodwen se saa niema ya ga ne hyehyɛ ba nyina nka awurade onyima sutire enka onyankopɔ o ma me nya tenka bi mpo but esen se na me di ma adwene eni sikape na esi me di so ni azanti no ehun so hwe so ba na awurade kura na ye ne dese obi be gu manim asenti awurade ma kwan ma ni siye emani nguase ne so kam e kam me papa obi oye brekum ni ba bia wonim ni bia frɛ ne bisa ne sɛ sɔfo bɛn na oye asɔre wo brekum cultural center ye fe ne gya kwankyerɛ na nim gu asema ye kye no the hank of good in sabet kodam e wo police station e wo brekum maybe say obi ya be ka kyerɛ wo they will tell you it at the end of the day minya fa hodie but na me niema bibira sai enwumre na me yesa me de film e ko Chris FM no mako preach me duru ya pa Bugatti ene Chris FM boss no say agi se me ba radio no so be gina ho gitum say asem na si ye no ye gya me de bata no kore ansa na mo me preach na so mo fa me radio aso no kora me ye bi ma wie me ko ena pu a me firi ho na me ba Kumase me be duru Kumase pe ena dwemboni ba me tirim ena me kofra so asefo boys bi o said boni ntide bi ena mane ye pematwo manfo adi achi kofra me guys na se momra ena me say me suma mu yopo asore ho ena asema me kan say yopo nte da enne ne first time obete me say me na me yes ade no me Manasseh the way change me na me ye eni nguase odi gu mi nti because wobra bibia twetwa wie no Joyce ne frɛ me su ye be pa chew say eye yopo ne suma no mane be yes ade no na no mpese obeye na oye wie no so anu ne ho enso aka achi samra no Joyce no wo chi na tuma na wo ye ne dai ana wo bobɔ no ana de na wo ye no de be siesie wie oguma nim asie wie etenwumire na me so me ma boys efa kerosene ena ne ye di crazy gu adiem na mse muntu ka afro Kumase na munko brekum yopo asore dan muntwa jantum
Mutra asɔre dɛm hɔ na nsɔre ma kora da hɔ a monhye ɔmo ne asɔre ma nyina mfra yopo na akora monhye no sɛ yopo no ti asɔre dɛm hɔ kora monhye no ma egya nhye no because saa mmerɛ no na ade a boy ne di ayɛ me no na wama bɔne aba me tirim ɛna me ma ɔmo kɔtwe egya to yopo asɔre dɛm na ne ɔmo hye no dwuru bɛɛ yopo asɔre dan ɛhye wɔ berekum yɛfrɛ baabi kato ɛhɔ na yopo asɔre wɔ berekum kato ɛhɔ na asɔre wɔ na asɔre dan ne hye ɛyɛ me Manasseh the way change ade a yopo sum ayɛ me yɛ bi gu m'anim ase yɛ me no ɛne na ma me ma boys ɛkɔtwe egya to na asɔre dan ɛne yopo asɔre na agu a wɔde ayɛ loto ɛne wa boloto enya ne ho sɛ tam ɛne yopo loto no wɔbɔ ɛne oboloto wɔ radio so na loto no so kura sika wɔde enya no enyi sika ketewa na da kro meba be kyerɛkyerɛ loto no sɛ de ɔmo yɛ no a ɔmo de enya sika no meba be kyerɛkyerɛ mu akyerɛ wo na wote sɛ wɔka bia wankɔ amena mbu so wo enti no me yɛ obi a ma first experience mu me wɔ ni me bebree sɛ me ka sɛ me ne mo kyɛ nsɛm a maso bebu ɔkyena mɛto ansɛm bi so ama mo me wɔ experience bebree ma yɛ azana kyɛ ma yɛ sɛ adwuma wɔ yɛ kyɛ minim n'ani so paa eti sɛ me ka asɛm kyerɛ wo a ɛwɔ sɛ wo ma wote aseɛ sɛ minim deɛ me ka kyerɛ wo. Yes. Nanadu, he also has information center at Brema. Yes, information center. Na hono ode boni loto no. Oboloto e information center no so. Eni e omo ye obeji dan bi wo Ablekuma, Accra Ablekuma. And was SETI studio. It oye audio na omo de agu pen drive so. Frame na me ma loto number. O frame ya no wa send naji number sa it omu wia no ma chichem na omu di bi call different places radio ahodo so eti no wa to number na hye phone mu na wo fra na wa send mobile money na no abodi ti mama loto number utwa na udi a wendi na wudi so obeka kira wo se woni no be che sika no mu miensa na wo wa fa 2 na wa fa 1 eno ho adwuma na sisi wa ya ode ayeye yopo ni papa eye matadis sofo. Yes, yopo papa ye matadis sofo a osofo bapa but wadane am robber na hu na ne ho ndwadwa ene bazooka korampo eso echen ayi can say yopo ni won keten I say sekela no but adwuna de baji usika fru usem no uyem behyew etisama bana me kan sem bi kire mu a mesra mo momani na ho na mo mfanya adwuma na me dia me ka kire mo me ankasa kura ma expose me ho a kire wo na hwan bi na me ntimo expose no obi ni wa me ntimo kana sem wo my Ghana obi ni wa me ntimo kana sem e wo my Ghana. I'm telling you obi ani ho onyame ya adom ochina me dia asem bi brɛ wo na Ghana fo ebisa na resurrection asorema ebinom so bisa say yembisa osofo Anthony Kodwobuache resurrection sofo no ne yire oba ya say ni kunu Anthony Kodwobuache no owo hefa ochina na me de sa expose no eba omu nim baabi a wo a me die mi nim baabi a wo na me ba be kire Ghana fo nyame ya adom a ochina obi so wawu oboa omu nim de omo keka ja omo asem si a obi pese obi a pese o ka bi. But the master of the expose is here. Miami nie. Se me ka kire wa ye final. Eno ne kire ne say Manasseh akasa. Ochina betie nsem na ochina betie nsem. Eye 5 p.m. Ghana time pepepe. Na nsem akasi esisi. Ene mbebo audio ne kire ho. Ena me bo me testimony e kire ho. Ma memfa we entwato. Na fe memfa me program mra na wieye. One audio na audio na wiye me de pa. Mashiamu platform yi so Christ asumdwe nka mo nyina. Nyame hira obi bia se wo tie the world changer. The world changer nyame unhira wo pa. Expose ya wo de ba yen. Eye me de na ya na me tie wa na mani age. Efisa kokodura nyame de ma wa wo timi be expose edifo no. Shaming cry pa kase ewo me nyame suma kwantuo yi mu. Efise Abraham si so no na nam sama koma perade na me chine hwehwe awrade nti
na menim sɛ obi yɛ nyame difo a ɔno ne nipa metumi afa ne so a mehu kwan tenene no de akɔ Awurade nkyɛn nanso ne nyinaa mu no na yɛ kyinkyin bebree yɛto difo we ni aduru hɔ ɛka me last penny me didi krampo a me de bɛma odifo bi sɛ ɔnye no ɔmfa onidi sɛnea ɛbɛyɛ obɛnya ahoɔden na ɔde ayɛ nyame adwuma nanso wode kɔma na no ɔno ɔde atɔ kaa na ɔde atɔ nneɛma akɛseɛ na ɔne ne mpenafoɔ kɔpa keka ɛyɛ si baabi na ɔne ɔbɛɛ da wɔ kaa nim me nua Manasseh world changer nyame hyira wo bɔ mmɔden sɛ wo san de part 2 any part of the rest of the program ne bɛba sɛnea ɛbɛyɛ a nnipa a ɔmo tie saa program wei nyinaa bɛnya nida hɔ ɛfiri sɛ m'anim na mohu nanso meka Ghana adifo a odifo Ebenezer onim me akwasi sapɔ makɔna asɔre saa computer makɔna asɔre sɔfo dito makɔna asɔre sɔfo asɔfo bebree me nua no mentimi mobɔ ne nyinaa wɔ ha no mo na akwankyerɛ ɔmo yɛ no mmerɛ bi a atwa mu na yɛnim Awurade na yɛhu akwankyerɛ yɛfeel sɛ no ne nyame asɛm ɛno nti na yɛdi akyire ba ne nyinaa mu me nua sɛ na ɛnyɛ mfrɛ Awurade o mekae sɛ berɛ bi mekɔ akwasi sapɔ asɔre ɛwɔ Taifa Burkina na berɛ a meduru hɔ nom no na me maame ɛkɔ aburokyire enti mede me maame kɔɔyɛ sɛ yɛkɔ akɔgye akwankyerɛ ansa na me maame akɔ me nuanom a wɔahyia platform yi so akwankyerɛgye bebrebe ɛde ɔhaw ne amanneɛ na nam akwankyerɛgye bebrebe sɛ woanhwɛ yie wobɛkɔ akɔfa nomi abɛtɔ ne wo ma so akwankyerɛgye bebrebe woanhwɛ yie bɛyie ɛna wobɛnya munya kyinkyin na bra yɛkɔ akwasi sapɔ asɔre no me nua wobɛgye di sɛ ɔma yɛ akwankyerɛ na menim sɛ bia ne yɛkɔbie supermarket deɛ ne mentumi nkyerɛ ɔka kyerɛ sɛ yɛbɛtɔ sachet water park saa 30 na yɛwie a yɛatɔ samina park saa bɛɛ 20 ɛno akyi me ankasa nso na mekɔ asɔre wɔ hɔ akwankyerɛ bebrebe ɔde maa me broni ba ɔse yɛ ba yɛmfa homa nkyekyere broni ba wɔn sa nkwala broni bɛyɛ a enwi gu ne ti so yi ankwala didi agore broni ya enwi bebree gu ne ti so nkwala didi agore yɛn kyekyere ne ntutu fam ne yɛmfa nhyɛ hɔ me nua na wonim sɛ saa deɛ na woyɛ ne yɛ wa kra wa woyɛ die wa wo nhyira ɛna wo kyekyere de ahyɛ fam ɛbra mbedu fia me bɛyɛ saa deɛ no me nyoma nyina bɛyɛ basaa me maame die ya me kan ye kɔgye akwankyerɛ ne wie ya ye beduru fie no afei ne kyesa kontu ama me betukura enye nyame ne bɛn mu a na ye me bisa ne sɛ sɔfo na wo me kwa wo bɛma me kia edi nsuo na egum de akwa ana ne nsuo bebrebe de me de bɛfa ka bɛn na akɔ me ka kyerɛ maame sante sɔre bɛsɛ mi enko ye nto nsuo bia because nsuo bebrebe we de ye kwa wo num nwie mpo na watu kwan no me ka sɛ na ka bɛn na wɔtwepɛ na me maame kɔ me nuanom a wɔahyia platform yi so munya kyinkyin bebrebe o na sɔfoɔ no a ne ɛdi ɔmo akyi ne yɛkɔ ampena na no ɔmo ne yɛkɔtwe sɔfoɔ no apake ne kaa no ɔne wo da wɔ kaa nim ne nyinaa yɛ adeɛ baako a mɛsrɛ me nuanom sɛ montwe mo ho mfamfiri saa nneɔma ne ho na ɛmmoa mo world changer nyame hyira wo sɛ wo a wobɛtie world changer nsɛm yi na woanya adwene sakyɛ na wo nam woda so nam wo kyinkyin ye won sorry bebre ni asofo bebra wo mu eka enokran kyerɛ no nanso de ye kan nyina ntoni pasom stella ombekwa kodi edi fatrofo nachi stella obekwa koto ne japade de akoma no stella obekwa ne yeni na koda ne ama ne yare stella obekwa ne akoji nani mo nyama firi ne nsam monim so mo nyom ye okotofo montwe mo ho firi wa mo ho na mo mpe no kran kyerɛ enkyerɛ do kra bɛkɔ ne mapɛmu enkyerɛ do kra bɛkɔ nyame wo ye nyina ye strive sɛ ye benya heaven akɔ na wo de wo strive sɛ okɔgye no mi aba wo ne o maso menu dwane free sa esum na wotim ni mu dwane free sa sorry ni mu sa sorry ne mfa hyɛ bia mrɛw akwankyerɛ bebrebe me se me kai sɛ sofo ba kwa ne ekɔ na sorry okɔtɔ gallon anwa gallon na wodi nyoma befrafra mu na yebubu atɔn ne akyikyiri bi nyina wɔ rɔba mu ne nyina na manfo asalai 50 Ghana formula no mu di so 20 Ghana formula no mu di so yeje promotion ne yeje ikodia wo kosua na yeje atadwe na yeje abefonku na yeje enyoma moje ba mo fie yi munim se frafra honhom
Wodi bedru fie na gateway na obonefo na fam na obowura wo fie obese wo ne wo manyina unhu se sa kwanche na menu adofo mo ani na wo wate mo ani na wo sabo wo se the bible kan ye no fisese wa ma wani anna ho a he ennyoma ebeba wo so no wankasa wo betena se no abɔ wo nsa no enso na hu ba bia free na da bia wo sole na to difo na se no nya yare foforo uto difo na se na obada ne kromfo uto difo na se na obada ne beifo ni nyina ya sa nyoma na mokɔgyegye ba mo fie no yenya kɔgyegye bebre ama how bebre ne ba ye so ye hunu so ye nye Yesu ne ni bompani mpo sani so eni Yesu bompani mpo Damascus kwa so na enka ye de enka ye bi kra enka ye wu enka bi nkobonefo ndi agi asakawa enka bi obonefo no wa dismantle yen nanso Kristo na wonim yen no wahye yen sunti enenne ye da so ti ase na wo a wote wonom no wogidi se wodie ebia na wanya lucky se me na wo call da ko penadifo na chechire wo kra do abo baabi do akoye sakawa enu nti dwane na jo kra nkwansa brewe ya se we change the nsam ne ba omwa de wo kanyina ye no kra mimi di ho adanse trudo because me de mania witness bi se bo mo chichire fi nso mbeka cho se dan chema wa ye nyina chenyi enu nti mo ani na wo menua mo ani na wo sabo wo na twu free sesum ni mu na braka ne ani mu enchechire bebre wo ho no mu ene ye chirechira ebe mu atinyame ase wankasa fa bible no na fa ye wadamfo ensori bebraba enya tro ne ekoye ene wo kwa sori na sofo wo bowiase nwum asori dem ho no mu na sofo ti meka cho se hihya nyoma fu na fa bra opa wadi wunti menu adwane na jo krankwa nyame nhyira wo pa amen. Amen. Mini adwane na je okra enkwa. Sister, wakasa nyame enhira. Odofo me da bibia ase. Se unya daje na ugina program so ema me. Nyame ya domo a ochina. Ghana fo ye bedi nkomo pa. Osofo Anthony Kodwobuache. Ghana fo ebisa se owo hifa. Na bia so hwe wontimi mfa wo ho esi won ye ho si onyankopon ma ne ye da utumi ye ho si onyankopon e ma ne ye da Frank David kwabna asensu brobe wo se ho anwan udi kura anye de abrante ye platform we so no samo scammers na mo hye coat na wo ye hunu mo ye be expose mu sa azanfo asefo ye be expose mu sa magana fo ahunu mu sa so mu ya azan mu ye fake mu be bleedi because onyame be pam ho ntoma sa edimidafo ochina hwemanim na program no ochina ne part 2 eba na no be de uwo audio bi a Sunday e fabra number na mapini a eda ho no so na ye betoa so ama ayefepa wonyam ehira mede chia kese ema adofo a ebaaye na ebehwe ebetie ye nyina wonyam ehira life no ye kan say ye nchebat ya che eye ni nyina eye wonyam ehira meda CP se obaso Ewrade Nyankopon hira na ewrade nyokese median de the major prophet kum chacha on say social media Facebook and YouTube no on say channels no adoson ba baby ba ko pe na sese odifo kum chacha me sole ya mehwe eno ane adom channel no waje so untumi ntake bomoden na baby aya wo hwe no YouTube and say Facebook no se free ho said the prophet kum church am say free ho because on say ne mesi ko bi kura asese ne din your friend say tilapia sana odifo kum church am asese me YouTube ni me Facebook channel ni nyina e na me de aba adom channel untumi enter